ye be study according to ye wuremu a ye call traditional school. Traditional ye tetefo abakosem. Seek and ye shall find it, knock it shall be opened, ask it shall be given unto you. Every day, my brother, me shepherd, I the look here, Bahadori and the day, Jesus Christ of Nazareth. Catch your yarefuna, ote, I saw that. Yes, I do, Mama Miska. I say, Sika did you tell you, Minibi? Mystery TV. In the name of Jesus. My a mystery TV so na mu nyina atena ase na dwumadi a yede brami ya to de mpaninsem na ose eya ati mpaninsem se ti a ye kasa ne se ye kasa ye ka kwa bonten no e wo se de onipa ete ase e wo se de onipa ete no na tomre bi wo hɔ a ne ye buka mu ye de be ye de kasa kwa ene kasa twi akeka ho ni nyina ye twi kasa na bia na mu ewo ne nkyirase eninti e na ye nso de mpaninsem abai na mpaninsem a ye de aba no ya ne ye pese ye fa ne se ye kyerɛkyerɛ mu na ye kyerɛkyerɛ mu dia na wo e na yeso ne betena ase na ye ti ase eninti sabri me twa me homa ba na me ba ni aye beka ho asem no me de beba abetumani me ba sese ya Onia oni misere ye mpenifo ka ensensem ereto a eye impeninsem kasa a omoka ereto saa impeninsem kasa ina no oni misere ewo asechire eye sunsum asechire a impeni kasa bi wo ho a ebeye se obetimi ede abo bra esan sunsum nchirase ni ntino ebe ma niema akoso ede ama wo ena impeninsem kasa bi wo so a enye se utimi ede ye adwuma esan se sunsum enchirase no enye ade a eno so no ebetimi aboa kasa bi te se nimo entimi wa edete wontuma no se wo sunsum enchirase kase pa eno nti ena mystery TV kofa bai ede dwumadie fofokra eba ya to ne din empeninsem na saa dwumadie we ebe kyerɛkyerɛw eye ye nananom kasa bi a omokate ho edim bi a yede toto ye so emusunsum enkyirase sere ebetimi ehu abo ye bra wonim se edim bi wo ho a wode to wo so a eboa wo wonim se edim bi wo ho so a de to wo so a emoa wo enti se wo pesa nkyiremu wewe mu na dia bomode na hwe Mystery TV ewo YouTube Mystery TV Facebook Mystery TV ewo 2C TV na Prophet Dr. Abednego is Minister of Christ ebetena se no ode sunsumu entiase ede abrow na wahu kwan a obefa so abo bra eno ntima yenhia ewo Mystery TV YouTube Mystery TV Facebook and Mystery TV 2C TV na yemfa impeninsem enfamro yendiesia for Yaba Mystery TV so and said the medical cano ye free a Kingdom of God Ministries na Prophet Dr. Abednego and Odano war Invisible Teaching Hospital a war Urakun Sawon and at the Tuason a year or twice na say wo per 1 number say I'll be to me the afre one and I be there better to me, so say to me, Yana need be a bukafa so. Now, ye be a year and a quasso. Number I'll be to me the afre one in ye 020 859 9576 020 859 9576 and 027 897 7215 027 897 7215 na ene asamwa yede ba abetumanim no tese yade ya no bibenya wo na efri yade hwe ba yede abetumo yade ya
no bi benya wa ne free ade prof Eja na what na say Osuru ya sasiru dance to for Holy Ghost, Spirit of the Living God. I am the Lord Yabiakava. Eja empemfo asem se ya yentie mpanyisem. Eya ti mpanyisem eya ti ne jise mpemfo omo hintasem bi. Say hintasem wo hot no say mpanyisem. Na nya hintasem da bia no beka kire wo. Na emu no abra wo tie no na wo ben no. Na yin maako na wo so wo boabo ampa it is say ye trinity ya de ya na obi benya wa be free ya de sana wo fa yo Ewurade yedase sa tetefo na wo ka sansam wo mu say tetefo no wo call something tradition. Ye be study according to ye guremu a ye call traditional school. Traditional ye tetefo abakosem. Kan tete ana nyame so mu maye na tetefo no wo tradition. Just empanyinsem a wo de bo wo mo bra wo mo mai eye bribiara enti kan tete no kura obi okura ne dan no kura partition ni anu nso okoto ho na wada na wo ba den wo wra partition kura di ho do ko simple partition ni posi dan na wi no oko bunu butuno o de bra befa o de bra befa ye be ma o de yo bra befa na so betimi na boga proof nya ho so crofo ko bu crofo dan anti pemfunu wo secret bi pemfunu wo secret na ye be hwe no na asesia semo aba ni se yade ya na obi benya wa na fi yade anti re bi se asemo wo ke asene sen na ne oka ne nso no oka fa yade na yade kra eye dade na hintasem no Father we thank Holy Ghost Jesus Christ of Nazareth o se na no na ye jana oba ofisuru bai o se the first man Adam is from the earth is earth but the second man Adam nti wo Adam ye no baako ofifem ena baako ofisuru ena wo bisa ne se Awurade Yesu yi una ofisuru unim bibiara na wahwe wo ho se wo nipa ho no se ha mo na mo be kire me na e wo nipa mu me a me bo nipa no menim ne wo onipa ni enti Awurade nim nya e wo onipa mu enti the first Adam ofi asase mu futuo mu ndoti mu no onim nya ate ne mu anti me be hwa me se Awurade na den na ti onipa mu the first man Adam and this bribi efi eti onipem a eye the first man Adam dia na bribi nso wo the second man Adam na ofisuru onso bribi wo na ye be hwai nia ewo onipa ofisuru eye Yesu Kristo na ofisuru the second man Adam eye dankwa na se eye dankwa dia o se be hwe na echi ye ko hwe no onu ne ewo onipa yade that's right say Yesu Kristo ba e wa anyareda ye hwe abakosem a yakafa no ho a fitisi ye wo no a ebetisi ye bonus nuen ya ntene ba bia se eda se de na yem ye ne ya ana ne tie ne ya enti ne owo no de be person fa maye uteni o yade ye ya na obi benya wa efri yade ni se nia owo no ena odibe ma nia uma me won ena odibe ma nia papa won ena odibe ma enti ye wo yare bi wo friend heredity trade no awon to aso eyade enti se obi benya wa no hwehwe wo na opose osumu no odu ya akwa odu ya aboa bi onya ho no nyaw no hwehwe wo no dia ene kwanya obetu ne nyaw no se obema oyare
enti yare nso ye de eye ya te say no wasoma obana o ompreso na o kire na o suma no nko dia se o se pefo no obechi okom to kom ye ya obechi wa onu ye kakra mo nti na no na mama be friend osofo bedigo ya te unka na yepese embra na mo beye den o ye ba ne enu wedi nkomo am so aha me ndi nkomo yesa yare o me yare nyesa ye yare me ni me kura nyesa ye yare ye ba na ya hwehwe ni mama wedi nkomo so ma me o yare also nyesa yare ntinam so asorbe na oko also oko asore akese ya obodi bia na oko father we thank you utina ho say nena sakro bi no die onyim ana say o say osofo ayi anu ti kura de ba o yare na wonyare anka wonyim ana say onyim na say enya yare o woni wo mu ni say ne say wonim say yare ye ya no bibenya wa ne free yare na onyim na say ya nije yade enti o yare na o yare o yare a wo mewo yare nyinsenhwegu o yare sunsun awade o yare obi onu da wo honhom yare enti anything that is troubling you be how bia yare na yare o say o how enfim futuam affliction does not come out from the flesh from the ground no trouble from the dust musu enfifem or how enfim futuam ye wo nipa tu mu awusu enti se wo nipa tu mu dia ene na musu or how no e yo mama no papa no obusuafo no no e ho ne free nti ni awowo no na wo de be ye den silver and gold have none. Peter no money apostle no mo ka kire John ka kire yarefo na ote asoda na no yes I do mama miska no say sika de dwita de me ni bi na nyame won na me di ma enti the apostles of God, the man of God, the disciples of God have Jesus Christ, the spirit of the living God, power in the name of Jesus. Rise up and the pan sorry but the person in say so bibenya o ne fi yare na yare ya na yare ne o abeudia ni a papa ne wo nyina o mame wo abusua nu nyina no nipa wo yare anti so big town no hwehwe wa no benya o dade yare o ho akiro onya kunu onya yire onya nya obedi onya tare nse wa bra boy basa onyum na asai o ko hospital o ko ha afi wo so yare won say asori ne na mega say asori ne nkire hu we nyina ye asori na asade se won ne kire ne hu niema ye frɛ ne yade ne kwan ye fa so na yade kura eye de ade yade eye musu ye de musu ye hom spirit and to ka yare a spirit and a spirit no dane ne ho abetrasia na abetra wusu na ne yare ne sene oti no omo so be nante se obega so ono nante se onipa na ache a spirit be na so no yesu kontu obi na wa bukuntun 38 years and already yesu hwe na no se momfa ne mra na mo mesa ne no na nkrofo no se na homa be na ebo nipa nim ana yesu se oyinu ne abraham asefo no a obonsam akyekyere no na ye kyekyere biribi a ye de seka ana ahoma ye de ahoma and the nipa ne nam no yesu do hu se ya ye de ya kyekyere no 38 years ontimi so nto nam ina nimu ebu obi anso hu so nipa no na mo nimu ebu but yesu de ohu se ya kyekyere no na yebe kyekyere na ehina na busuafo sanot ofai be kire otie abraham asifo a ya kyekyere na jese obi na kyekyere na kasa na kyekyere na obi na kyekyere mo na obi benya wo na fi yare dia na wan na yo nia ofhwehwe wo no oyo ento o hawo na da wo so enye hawo yare ento se musu fifa mo hawo fifutum ento hawo yare me pese obi antie. This is from his minister of Christ and the dispenser of the mystery of the kingdom of God. As it is written, ye may know the truth. Ye may know the truth.
and the truth shall set you free. Oji to mo say o yo here nia o yare here. And to hear a home the spirit of what? A wretchedness. O yo here nia o yare nia. Yes. And to your skenia o home e was ska a spirit. That's it. O here a spirit. Nina a yare. What has here? And do the year was a secondary. Now, oh, children, the one guys who did here do ya boat, ya the same here, do not watch. more. And to a car, yare ya home, and a yare a bill, a nipa. Above the trawa brabos. Na so bibenya wa nefi yare dia. And then na umame o papa or bush any idea yo if you be. And I want him massive. Say prophet abed go there be o bonkro be bonkro for yare. Bonkro for say o mama o papa. Na me nim ne atinipam. Say onipa mu no ade papa bi ani ho. Yes. Romans 7 o say papa me pesa me to me ye na boni a me pesa me en na me ye. En de na honam no mu no ade papa bi ani ho. And this obi benya na efi yare dia en de na wa brabon efi obi na basa. Obi na yensa na yare eyeya enti ohia yeya eka eyeya obre amane petuwo kwadanda ni nyina yo obi na yesa ansana abeye wo ya enti amame fem mame asasu so file di wachi no otu so o yare so obi oda kolebu won mo obi anti kolebu rich hospital the whole world yare yeya no bibenya wa efiyare na yare eye honhom ene bedane ani kan so ma ede wa brabon ayese ne yare nete. Yes. Enti yeso obesa yare a odi kan hwe honhom adi akire wa so honhom no mu ayi nafi ho ansa no wa ba yare no so yare ne the modification the phenomenon unam now yes won say na yare nete no yare no na hu say una yes but dribi na ma wo yesa na ade na ma wo yesa very good ade na ma wo yesa if you be and odi ama wo ento nipa mu hwi ade papa bi eni onipa mu ade papa bi eni onipa mu ade wo onipa mu ne yare and this obi benya wa na fi yare dia and na hu say mususu mfifem oha mfimfutuam nti ne ekoso wa brabo mu no fifie obi na egusi ya wusa fatu to be wise. Maybe the ho oh jawo waje nkofo wa ono onya kunu bimpo no aho na se no ba erade ebu kwa ne papa adesa no de ade antoma bo na se no ne ba na beda sa erade sabri papa frifioba no osemati na oba no asem ye o ma meji wade we fu akose ho yes anajura papa ne ban wa kum papa na wusisi a so aso de entina awa onwo aware onya no yare na enye yare yare na obi benya wa na fi yare na yare eyeya say they all pe on o de yade na to so o de ato so na wonnam na wuchiri mo nti wa ko hospital wa bompa asori akesi kochia doctor ntuma hu say na wode ani ho awode oni awode yare o da hwa no hu say wode awode mienu aba no so we de mempe no so ni naji we fama onua na odi wachi na afa we enti awode yeyi enti ma bebre wo hwa oni mu ko wane no oni awode enti o pe se una awode mra ye wo ba bia ye nso ye kofa ne de aba be hye ne twetia ewo enso nye se be twetia just like that enye se be twetia just like that o ye oni ma bebre aba fe monza oni mo ko abeko na wo beyi wa wode nso wo de koma aida se nsuo dua popo to mebi se onhwe so na wo tua nika enti tua ka wo tua sa tumi no hwe wa wode o ma ukunu oyere wo busua wo biribi aso no wo adwuma obeye ayeye edidi no eno ena wo be se no ene kotua ka nti mra wo yire ho bobra no na wo de tua o biribi a de akwakwase no o de akwakwase na so biribi nso esaye important maw entira obregu eyeya ndo obregu ye onkofo bebe wo bregu wo ye adwuma bosunso etua ne kapɛ so yare
abrante bi bai woman contractor ne ma me be yare or this kind of ne ma me yare we have onye ska be ye adwuma na ma this was anko ji obiska onya ji a na ne ma me yare na e kare di nani e kan de bi e ka di nani I was abrante why Jimmy o twa ka now the kosa ma me yare o twa ka o the contract adwuma ko onye now this kind of kosa ma me yare o ma me onko asori unso onko asori wa bo so fo amane o me so fo so nyambe o ye kwasea o ma me o be fo wo so mfa mbra na wonku mu wi na o mfa onko no enti o be buru na esi anan enti na wo buru na eye wo ya because o tenka na o ma me ne do wo mu enti wo abo ho ban se wa awe nkrofo den so mfa onko enti o mfa onko a onu obewu abre esi anan enti bra o ma me bre ewo enti na wo tu aka hey. What I say? The knowledge of your spirit. Good. Knowledge of wisdom, understanding in the ma. And you say Samuel or Hon or the bread. Yanton. Amen. And this Obibenya wa ne fiarie. E fiarie dia na ne ekoso abrabo mu a ompe na yare fatu tim. Na enye wo na wo mpe na obi na dia mawo. Na no hwehwe se nyanka opeso mfa ye no obenya odi wa ye se ne nsada wo o se na se no open na odi wo ye na yade so eye ya so be ba woda ho o kam ne nai ne nsa biti o ene emfa we ma me da se emfa we ma me da se so no ade egu so ye ena ade ne nso a o ye wo no nso no onjaye chidi so dia ya ho beto ena oni hwe nso de ma onipa ni ade papa bi ama onipa osia sidanka onyame a oni yenwo ho ninyama eya oye nwanwa ninyama eye shira no ni na fi ewurade ho fatutim asida foria ese won famando ade papa bia ba wo ya bra bom na fisuro emfu mama emfu papa emfu frame emfu bebiara oni pa ni ade papa bia ma e adum bi na onyame dum na odum no hu mobo a ode afo bisu amawo na se no nipa be shira obe ma wo no e yo nyankopon no so mawo na ka wo mama no papa nko anka sa nipa onhwo omboa o ma hu nto because obi benya wa nefri yare na ho akiro na nkrofo address ko asori unya bi nkrofo ko school unya bi unso nya ka obeko university graduate uni made papa enso unyo bi no do ai den akọ sebeye nkrofo ko abrochi unso nya unya de papa ope enso sebeye no se musu fife mo han fifu ye wu tu mu se jampantu enti binu wan ka behwe Awurade achikwa Awurade oya anwade Awurade o mansuto Awurade oya anwade emu ni hwehwe bia that's right many wanka oto otwe ndey obibenya wa nefi yade na yade yeya enti ade bia ekoso wa brabo mo enye papa nyina efi fem no e ho no ni pafi enti onipa na japade nyina owo nyina yedade yade se enti ne yesi di duaba no letimi asa yade nso yi enti ne nye mensa yade ansa yade no what you say if say debia yegusu yede yedi nso ye hunto ye denti ne hunto no ne oye ono wo ho na oni ho na ne odi wachi ni otawo no mre a wo abre ne otawo no no tawo oye kofim say de kuma beto ne yam na wa hunto be na oje na da ben so na de kuma beto da ben na de kuma beto ne ni so wo yo nti na say ohwehwe Awurade onyankopon abra ka obofo omrantibrimu asana daboni no edu nti daboni mpemfo se daboni adaboni wo na yare ye ya yampa yare ye ya o yare ye ya fatu tim no bibenya wa efiyare wa brabo na etwuntwan onum nduro nso didi nso hunto yes o dade mu nso hunto o ye biribi enyeye obibenya wa na efiyare enti mu se yare ho ade bia enkoso ye o abrabom yare na yare ne fi baabi ansana ba
na onipa no so a oyɛ saa no so sɛ ne opɛso mfa yɛ no saa na ɔde wobɛyɛ sɛ ne da na koma so ɛnna da na koma so ɛna nea ɔwɔ nso ne ɛntere na no wɔkyerɛ mu no ɔkɔtɔ nwa no ma na sɛ o maame awo ketewa hwan na kɔpɛ aduane ne de ma o maame na sɛ ɔwɔ pataku jakarika kokorope keterika no fo na de ba mo no ndi ne ɔde ma no so wɔ yare dia ɔha musu ɔbra ma ne pɛtu kɔdanda bayisɛm abosomsɛm kwasiasɛm ɛna o maame wo a ni nyina ɔde ba ma den na ɔde ba ma ɔde ni nyina ba nti yare yɛ ya na obi benya wa ne fi yare ya o maame no papa no wɔde ma abusuane ne de ma nyina ɛyare na yade na oba kopɛ no betuma gye o se sani onyankopɔn do wiase nti na ɔde ne ba koro no mai na obi obɛgyina di no wanyera na wanya dankwa na dankwa onsa ko soro ahene ne netrene a ne aka no wayeresa wabiane obiribiara ne aka no ɔbɛma because okra o nipadua obiribia hye obinsa hye o mame sa o papa sa busuane nsa o bayere onim sa okra so hye okisimu o pe kunu enso onim sa o so wansem what is here yes o pese me pese enso no wa hwe o kra no me ye do wakọ akọhye ibe bia ye do akọhye tumi ko control wa hwe me pedua me pese me tukwa na na brante ba me pese me tukwa enso ne adan no wansa ya aboniduam wo ayewe ababia se wo awire no ye twen se ebrebeso na ye de na kodas mame bi bai oh mame ade afa so de ni na pam yo eye de no pam obi a waware 10 years onwo ampa onwo no se mo fra bi di agro wo mo osoja ni ne fi n'echi ena ibrewe akutudua bi si ho ena mo fra se akutudua ne ha o mo nti wo de ho be park ena mo fra ko budua no etuipe sada na pena soja ni ba fi abo be hinani obisa ni sa abo be ayina be nena ne makofa na enimu na potopoto basa basa ena soja bi na wo o ti fi ha menu netia o free power come on ale fia oba no wapam no te sa agro also aye oyiri o say right wa yiri sana na ware na enu nyam na ehedade akutudua na se yebu atu actually dia ya se wa ware onu nyam nya eso pa ko nya na fa ujun so kuro bonu fam ko 10 years wanwo ni eri jakwa no se ye pam na fri kura na ona mo nyina onya me se dress akese ko so do kwaso nya so wonim se na wade ne no nyam se kutudua biasa se wonim ana wo mun so nim se ne atibia aware ne begu e se ne atibia dua no obebu no ti dua ne bu pe wa ware egu o yare na fiase obibenya wa na fi yade ne aware sei awomawo o to menyem wani na egu ase wa ase bo so ena o to menyem ena o to me boy like obibenya wa na fi yare sorry abra o won kwam abra o ti ase abra moja die frusane na moja die frusane na akwato akwaso na moja ne sorry na o hwehwe obehun bom ne be bi obi saa no be ma o na Yesu Kristo wa ye krado o jira pon na chi o so bom na abri o jira pon na chi o bom no empre wakoma bi seek and you shall find it, knock it shall be opened, ask it shall be given unto you. Every day my brother me shebre to look here bahadori and the day Jesus Christ of Nazareth o se hwehwe na obehu na mo hwehwe o to so watiro eso so no nkese ma ho kwase yen hwehwe mo so ahu nyina hwe ko jira kwantempon so na hwe ba bia kwampane wo mo so se mo nko Jeremiah 6:16 what you say asori amenyi ache o yare wenyi ache hina asori wenyi ache Yesu Kristo ana no petete aso de hina tetefo aso de ne Jesus Christ, the kingdom of God, the church of Christ was built from the beginning of the foundation of the world. Ewo ho ansa na wo bo so asase onyame asem ewo ho ansa na wo bo so asase wenyi ase hina tetefo aso o so foro hu ade se wa wo de kra yi. They say now no papa be buy papa o de ebo awia 3 so that dey no o so a ko trefi ho ko to serebo
pɛ dade foforɔ afanya gyina fie hɔ ɛbɔ 3 a sew dade wo de sew 3 o'clock saa 7 days hwɛ deɛ bɛsi ɔsɔfo ɛnyɛ adwuma o me tu asɛ yo me so wo de sew dade ɛna ɛyifa na ɔkɔ awiai deɛ ɔkɔ afum kɔyɛ deɛ na obeso ne dade a ɔkɔ afum ɔnkɔ afum ɛfa ho first day second day third day yɛ nso a ɛyɛ mekyerɛ wade bi fa apɛtɛhye kansuo no ho n'ase afɛnɛ na ɛtɔ so mmiɛnsa ɔbɛkum yo ɛna owei na mafa mede bɔ kɛhyere no ɛna wobɛbɛkum a twɛn no anwummere na memfa wo adeɛ no wotuo no mmerɛ soae mata hu na bɛka so na de baya wasia wotoɔ sɛ biribi nni wiase ɛbɔ bi nada o ma wadwene yɛ adwuma wadwene yɛ adwuma woyare yɛayɛ wo saa sɛdɛ wontehwe ase ɔsɛ foolish Galatians who has bewitched you for not to believe obey the truth that ye shall be healed nti obi tumi sɛ yɛ obi nti obi bɛnya wa na ɛfi yare yɛn kuromfoɔ no sɛ masagbedo oboa wasɛ wo kasa o maame no papa ne ɔwɔ nɔde ma ho o maame no papa oni hu ne ɔwɔ de ma ho no ne ɔwɔ nɔde ma ho nti sɛ Yesu nkwa dankwa wɔ no mu a wofa Yesu a obɛnya dankwa o maame so beku anya adwuma o papa so beku anya adwuma na nkasa awurade beku sɛ den o sɛ biribi o wiase den Yakobo de Yesu Kristo de onyame nka ho ɛwɔ Yesu Kristo de amen sɛ de o ka yɛ no yade ya na obi benya wa ne fi yade na wayare na wunya dura na hu sɛ yade ɛyɛ ya papa na sɛ yade ɛyɛ yade a ɛne na ne wɔ ka yi sɛ de yɛ nyinaa de atum no nipadua mu de yade ɛne yɛbenya na emu no da nkwa ne de yɛbenya no wɔ awurade mu sɛ de yɛ de ka yɛ no dwumadie ɛyɛ de wɔ da ya no ɛwɔ Kingdom of God Ministries ɛna de wɔ da ya no ɛyɛ Prophet Dr. Abednego wɔ Invisible Teaching Hospital ɛwɔ ɔto ase owuraku na ne kɛseɛ ne paa ɛwɔ ɔto ase na emu no sɛ ɔpɛ so wɔfrɛ no de a numbers a wɔde bɛfrɛ no no ɛyɛ mmienu ebi a wɔbɛfrɛ no biara no ɔbɛgye wo so deɛ edi kan no yɛ 020 859 9576 020 859 9576 ɛna deɛ ɛto so mmienu no ɛyɛ 027 897 7215 027 897 7215 ɛno deɛ wɔfrɛ no pɛ ɔbɛne wobɛdi nkɔmmɔ na sɛ woba wɔto ase a ɔbɛkyerɛ wo ne neɛ so wobɛyɛ ne watumi ehu a awurade anamo ne watu awurade anamo ɛwɔ wo nipadua mu ne kwan so watumi ayɛ ne nyinaa saa bere deɛ mpani nsɛm no ɛyɛ atie mpani nsɛm bede mo asi ma mo nyinaa mo ne hwɛ mo ne tie o In the name of Jesus.